Mo swafo hweso ya George Boache na nei wode atodwa samantam no ebrepa se womo ebenya aboafo na wotimi ababeso mantam no asene ewo enwuma ya eni woni tichu wo mabunu ne fam na wahunu ne se nyamfomso bi efiri obi ne mom eye mabunu no asu no eno so eka ho bi efiri se wom kra womu dadakora pese mu boa no bewie akire na yese mabunu bi ato akohye wo so eno ka ho bi nti obi ntimi mfa ne dwetire emra ahafo se bi oba beboa ne kasa ne nto aso ne Adom TV edi nkomoyi George Boache Ahafo mantam suafo na bra wo hia nananom ahemfo mensinya krachefo Newmont adwumayefo emabunu mpanyinfo ene manfo nyina wonom ewo Ahafo tekire ene opanyi editu dwase oni mensinya krachefo dodo na ene wako aman ahodo so sebeya obenya aboafo a obeba wonum krom honom abeboa se ne ebeya emabuna wonya adwuma nye no obetumi aboa wonum amwanya adwuma ye nanso esane se mabuna wokrom honom no ebribia no wonum eye oyekire etia adwumaku ahodo ewo mantam honom ntino wonum wokura sika ko obetumi abeboa wonum no osuro se wobeba osanda na di se wonum wokura sika wo pesen ko obeye adwuma ewo mantam honom no omudodo na aye krado se obabebia adwumaku ewo mantam honom nanso agese wehunu se asomdwi aba okwa dombusa ro se baby abopase eba no industrial peace wo hana asumdwe wo hana asase ho asam etese iso and electricity ne asase ho asam no itimi ka amane kama eba industrial peace ena na bisa records wo holinti baby wo ha iduru ye obi demonstration bi a records wo yenkuro ebi pese ba body e kire na ve yehu asama yenka What's Emra? Nayabano, Nanyama way, Aircosono. A bad day, and the bar, it's my Yajumay. What was so a dear is ready to, and paying forward that a mebunu kuyu, Ahoduano, our mantam honomunina, and say, Untu mebunu for Sene Beya, or Yachira, one a yenano, or Betchum, who from Hunemum, Sibiha woman as a one tia, and Yajumakuno, Ebetna say, Ajun General. That's a piece, bro. Na me catch from Rantan Mabawa, especially youth leaders are more hey, Eslamo, when they won't call for and Casa. If he said, every teacher name Rasso, every summary, me who Obia, what did demonstration? I achieve an objective that there was also dialogue, the OPBA was Abeka.